Inshira Awurade Nyankopɔn edi adom Nana Addo Dankwa Akufo-Addo se ɔmfa mmɛyɛ Ghana yie. Sa inshira koro no ano ɔde ama Dr. Mahmood Bawumia se yɛmfa mmɛsom Ghana. Enka COVID-19 bere nka Ghana fo yɛfa he. Awurade oyɛ ɔkɛseɛ wate se ɔde Nana Addo Dankwa abɛdom yɛ. Yɛda wase Awurade. Adoma chedi egu ahodo enso bia ni dia wate ubia ni dia Awurade dia cheno. Adoma chedi egu ahodo ubia ni dia ubia ni dia Awurade dia mano Nana Addo dia yamemu Bawumia die ye nkontabuo Mama die ye dumso Nana die ye nimdi obeyawate Ethiopia ni dia Bia ni dia Bia ni dia Awurade dia cheno Nana Addo die ya memu Bawumia die ye nkontabuo Mama dear corruption, Nana dear nimdi obeyawate. Ethiopia ni dia, Bia ni dia, Bia ni dia, Awurade dia cheno. Na se wonko to abanwa, kase form for Nana Addo. Now may I can hear my only I will coach in a dakanwa, cause a form for Nana Addo. Now may I can hear my Ethiopia ni dia, Bia ni dia, Bia ni dia. Cheno Nana Addo dia ya memu Bawumia dia ya nkontabuo Mama dia ye dumso Nana dia ye nimdi obeyawate. Obiane ni dia wate Tituma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Second half can say 4 more to do more. Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah.